ya ma abrofo no afa ye fofofo dodo ekwan ofa so na nya kwan papa na mo wo krom ha ne de na ni kwan se ya ma kwan se ya mefa no nko memfa so bo mo bia se ya mpanimfo mo di anim Abusha for me mam nyina akwaba emba Nyansapo TV so because Nyansapo na waje me so se yesane no badwemma kwan so ene so yesen de hye bio e wo Nyansapo Studios ha sei medin ni obaya esuama yeboa wadaroma ma mesra wade subscribe to channel no like share mo bibia enya bi enhwe comment section wo so e yadwenkyere nko na yeje e na wakyere wadwen ama no aye kama ye production lines a e na dey screens no e na da ofo botaye bi ebia wo hwe ye se ne ye sidi ye nkomo fa wo so pesa wo frɛ yen na adwenkyere ba ko mienu bi wo de mayen na eboa ye madwumade no edimu na se na fata wadaroma se wo so wo pese nkemre bi ka benya konya na ka wo so betena se na ka wo so nimdi anyamede adom wo so ne ya kyene kakra na wo kyekye ne titiriw ni amamre ne amane a abibia yesua no e wo studio ha se no nti wo so akonya no wo so betima friend number no na ne yedi nkomo no hu da ane bra wo ba obetimi abeto yen wa ha na afi yatena se na yedi nkomo amano ayefe ye be apona ma obibia so obetimi ene yedi nkomo na yaje wa kwa abaso na obetena se na yedi nkomo ye de se ne ye kana no ye po obi asem se ba na mamle ne amane kwan so kwan na nimdi a ye twe ye ho bataw ne ene wanante abom amano aye kama nti Nyansapo Studios na oniguso a wo hwe yen efiri ene dey meni opanyi a na nse ncha ye meni tena ase di nkomo na meni gine nkomodie ho na me gidi ye se wo so wani gine nkomodie ho ye ne dey ye se atena se ye bedi nkomo wo hwe entitamfide ne so a de atwagu so ne doso ba ne mom ye fabi Yesu ho ade ye di ho nkomo no na ye tu ye ho fo na ye nsoso yankotom fi se de odi kan no ana se de odi akiri suan de odi kan no anamuntu se me ya no so ne de no ebe ye che se onyam fom so bia ebe ye krogen e de amano eno ene ya na se na efata na edika nti eno ene yeso yetena se na ye di ho nkomo na yesua ne ma bebre e de afrim opanyi ben na meka na semin eye opanyi opon ankra to opanyi opon ankra wa menchen a ene dai mini no ebedi enkomo na ne nim de kwan so wafa so a chechen yen ama yesun ade wadaroma ye mo opanyi akwaba ne afa ne komodwe ne nyina no enhihye so opanyi me mo akwaba me josumni aba bibia bokọ de oh nyame adom bibia bokọ mo ene da suasen de ehia ye bedi nkomo nana enche ena brantia ye frɛ no Frederick Kumi ye kwa de nkanya semi ne ba ya nke nim se ne din ankata kwa wadakam no se na hotedi no na eje ne ho ntre ha ba ahotedi ni nyina ya abutreka eno ana ne nim a de frɛ no na ye de ne nim so a business man sa ne nim no o ye hu sa anwea cars o tanwea cars o boss street boys no ti street boys ni de ni ho agoro kora nana nse ne te se FBI US afo hwehwe no de ding esa brantie de sonko ye businessman o na mo hwehwe ne se den yes o romance scam no say what do we nim de ada obi achinchin ne nsaje ne sika nti wada o mo fa so wada o mo list so ache no mani ne de o mo do mani de nechi ententa afi na mera na so say o mo hia no ma obebe yi nsem bi ana o US abonten so ama wo mo okomo hwehwe ne nsem na semi ye de ni de akire bia ye didi hu nkomo bia so oh yenti me fo bi firi Ghana nkosa o Ghana ban be bone ho ban ye no nsem ma ye ho me na Ghana ye ma ye mpanyifo ye momora sa na ye beka no go enim se onti obi yenti me fa ne nko e wenye possible nana se mika say aye possible ya be fa Trica ko Frederick Kumi ko okodu US abuchimamu deri kan kora no na de yetete de kire ne de nkomo no be wa na me fa hya semfiro se ne anim se Ghana ban be bo abuchika ho ban o ma ni ntuka o kwa so nko ni passport o onu kwa so ebia passport po obi kwa visa no kwa so US visa 1 GB ti fa ne nko simple sa ye ndi na asem wo Ghana ha ya na ama ne sa ye de ne ko wada ma so msen mini haba me da se semna no de enti na de bia no ya na me ka se enipa bia no ya ade a ese wo hwe wachi ansa
na saasi we su na ye wo no enye nipa nyina enepe obi yeye enye nipa nyina enepe obi ankoso enye nipa nyina enepe oyi yo ena sa ohwe abrabọ na ye bọ no nsusu a ebinum aye omadwen se sebi abru misrameka omomfa kwampa so emfanya omo ho onya omo ho wati ase ena twere no anase bible no kra me ati ase se de open ho anya na on pen kwampa so no te se kokohwede a obutu kosu a enye ono ne de aso so ho na obebu ni nanem bi agya na eche no bo nse waye okwasea adenti na me kasa ye okwan bebre fa so peska na sikanya no esese yetu ye boase na yebri ye mu jani na me ka ne se esese obi abri ne mu jani peska na ye okwan bi wo ho a ofa so peska no emwa okay so atiase se chona me am tiase se ye okwan bi wo ho etene woni pa ni so na so na wie no eye owu akwan de edikan on se me kasa ko se afutu obi na me de ahya ase bibi wa akiri pepese mrantie ne maba asisuo ni nyina hu se o peska pene kwan so na abutiri kade na aba no me no fa baabi ne mente enema bi ase wonti bi ase mente ne ma bi ase do no so wonti ne ma ase na wo de ne de anya wonti ase ne de anya ente a mente ase ne se ohwe Africa anase ye Ghana mama abrofo ne bu abu yen ene kwa omde enam so sebe yan yesika akokora hye yasa asimu ha kora no omaba no omabetunu kora sen ene omde maye besi ne omde so tukokora na ye nipa dodo sen ene wefa omo wa adwumam omabu yen anye ye humfa so bebre ede ye omukuro eyi na se bibini nso te ha etimi bu omoketo bia na se ono no sebe wa amfro wiemhyɛn ankokum obi anko na so no so de nyansa se de omo so de omo nyansa ebu ye no a na yetena ho eme ebeche ne kwa na eba ne sen na ye kɔ ne sen enti eze se me de bia me ka se ye abibifo no ya tena ma abrofo no afa ye fododo omo fa ye fo papa so broni ben na aba benya amane ewa bibrem ha yaka se yedi nasem ewa ha nana min ko achi kura nansenya papa Russia me ta me fere no abranti efiri Russia ba ya onso ne ma Ghana ma o chiawa o se follow me let me go and show you my hotel follow me oh mama ko chawo de send me hotel city ase ye nwura hotel room da follow me and ye hu videos no se ya ka ko ebro ha e ma wa fa wo mo fala achire no ye te se abranti e ko betima ba so wo yade mpo se e bia wo ace wo da ma yi ye nyina yesu gujam ene hwe se ne ace atot atese HIV ace atot atese pa wo Ghana wo hwe se ne omosi aye nhyehyeye no a percentage na ano edin rough sa abranti na din ye de bre ye mpo ayenim ye pa abranti enchine so san ko Russia oni ha se ye pe na chine ye fa ne mra no magire mu denti a otimi fi ne ma so be di sansemfo no sabi e wo man Ghana mu a yesi wa kwakudu ni ma afo so omuntimi nyine mayen de bia de wobeduru nko ade oso mbo ne ho ba omuntimi nyine mayen e na asem na kode di nti do nya esi bia wonya le fala no so wo spread ko Ghana ni a ka megidi se Ghana ni na akọ wo sha akọ ma ka megidi se sa ne be o ne kode be so kotokom ni akekere yesi monye no na muni ni na adentia na Ghana de ye mra ntimi mbo ye ho ban a ye de ye hu nipa bi sebi mfomso de batani pa ho ba homso ba ye ba ntimi mbo ye ho ban akra bi abrofo mo kalenti ne yesuro wo mo anadentia ana da bi me kan se ya ma abrofo no afa ye fofofo dodo broni bia ni ho a wabaye boni wo Ghana ha ama ye di na asem e wa hada na o maje wo made no mo de ne ko adenti na ye de esese o mbe fa ne ko hwe yemfa yenia ye finance minister Kinoforata de ko amfa yemfa to Kinoforata eye Ghana ni wati ase akwatena buruchiri wadi omanu sika aboy aburo akwatena ho musu momfa ne maye adenti na momfa ne maye sinne o maye ye di esika o na ye pe no amana be yi ano na di odi sika ne ye no ye beji
ne ye de aboa oman no se ye de si ayaresabia ana school ana ye de ya akwan ana se ye de ye mpuntudwuma bi ama oman no mo se mo mane ma na obi ti abibrem ha na se ono kwasi buroni si na adwene modo na obi nso di nyansa pani a kire no nyansa de nti na ye ma kwan se ye mefa no nko wa kire wo mo se ma adwene mo se yetimi ma kwan se ye mefa no nko na buroni ni moja ye papa sen ye dia da bi ana se ni kokko no e kyan ye tuntum na na ye de we no unya binto kwasi buroni de ne ye betimi atobi ye de hia se afrafra nkun so ti ase ye betimi atobi enti mumma yensi ya adwene ne akoma pi ne emfa akukuduro ne enya ehu eni ne ma bi emfa nto sabe enipa ye de ebewu America aburochirefo se dako ombekum awiase nipa nyina enti okum no watena ho di mfiase ede ne ye kirechire ede ne ye kirechire enti ade bi wo a ese etimi di anasi wo kan bibi kasa momu sasabi aburu sabi so yenso ye nipa no mu ye nipa nchen yen nokre pa so me abutrika enti na ahase no me de ye afutuo bi ekwa ofas na nya kwan papa na mo wo krom ha ne de na ni kwan se ye makwan se ye mefa no nko ene na se ne dodo no wa kan se ye ntaye kire se wa de bone a ye so wa ye bone Nyansapo kwa ye ntena ha se nka se ye so bone so da bi wafom emra ni nemo ye Ghana ni de hye de nka ye mpre ne sa na mpanyifo mpre ne se enya abrofo mu ne ye ne hye awo case a momna medi ni ha ye nya ye ni nsamu bi ese mu be fa na kode na ye ntimi mo ne ho ba wo mo ma so de nka ntwa yie ebinya ne kwa nya mra no enya ne kwan kura no so na sebe koto de ne bodwe ye nya nkyere ne de ye mfa ba meku no sedenti na wose basa enti ye besra mpanimfo pa ministers ne MPs ne ade no wo mo hwe no mo nyamra papa bi ewo saa parliamentary ho no na emo Ghanafo ho ban efse kwasi buroni ebedi nsamane wa ha ye ntimi nya ne hwe wa ha na okay Asha one obetu gold wo hey ye gold ni ye nua ni ade nyina ye che no ne sanema ni kurofo so mo nje no yanti amfana obabi betwitwa ye japade nua ni ade nyina ye ntimi anya ne hwe okoye na osan kwa fa border so osan ba bewuram ye san che ni bi ma ne ko ye ntimi anya ne hwe na ye ndie ono no sebe ono wote ha na wo kwasi buroni wo so wo adwene na so no atimi afa kwan bi so agi wusika tena ho na suan wadwe na amobio so na mo ba fa ne sese sese amode ne koi ono okono o passport o visa o eden onya US visa na fe eden otimi de ko otimi ko simple so etinema bi o ha ye parliamentarians ne MPs ne ya mampani no omo hwe no mutumi nyamra bi emenso betumi abo ye ho ban na me de meka se nyame kura no obo bibiri ansa na obebo buroni meka ni pen se nyame kura no obo bibini ansa na obebo buroni na nyame no kura ye ka na asem kura ye bibini adentina ase ehunti ye ma abrofo no hye ye so na nsen ye wura mampani ko ka asem bi ni ade so ho se efa enkuato enema bi e course ni ade ne enema bi antwa yie abrofo munim pa modi ye ho ye adentina muntime mmo aye bepem sabre moda so pese mo se bu yen esisi ye saa ne emfa nkowum na de nkrabia ne ye krabae nkrabia bempa ne ye kraba sa so yesu enti de saa asem no eda ho no me kan sisi bio se krono anase anibra anase nipa onfa kwampa so anya de a adwene ne mmoa na se eda ho se so no kwasikoko nipa bi beye bibi wa bibrem ha ne yentimi nka no asem yentimi nya ne hwe wa ha ne de no mbeje wo ma de ndi adenti na yenzo de no ese ne koma wo mo so o sense san ye baka nti o sense san ye wo ye mpanyifo ntoto ye wo beye amana botimamu fo wo ban ho etisi etimi ka wo mo de wa ha de a o mo so betimi aka ye de wo na se nti sa de a eni kwanse etimi basa enti mesrem panimfo pa se sa na mo we no o mo hwe no muntu na emu oya bu abrofo abu yen de ampa na etimi aye dem pa na etimi aye sesei akoye oni mai bedadaye a
se o yare odi asa mai oba no o de sai bema na bema nso asa de akosai oba na kwa na eko enukura no muntimi nkofa no enukura no osan bebo yeka ye be penuro asa de abehwe yare no na ban se wobedu de krom no de ontimi nyi no mada so na denti ne ye de enipa no ha ne aban antimi anka ho bibi ese aban no otimi ye ho bibi so ehuni ye mfa nto nkyai na sabe eye den a enipa oti wiase eye den a obewu wo ye den obewu enti asembe ho a eba mesre Ghana fo se ye nyina ye mfa adwene ensusu ho me ye nkyem mienu na bi mfa adwene na bi mfa nyansa me mfa nka sabrofo no kwa amde nam so nya kwan papa enti se empanimfo hia anase MP4 ne regional minister ne ho am no omu hia omunya adwene a ebeboa yen efse se omu kocha mo parliament wa omu nyina anya de enko adwene baakum ehun se ade sei ene beboa Ghana na ofiri dem opia wabaye wa manyosem se ya anya ne saade a de bia ye ho be kire yen na parliament ka say omu nyina anya adwene baakun so obehu se parliament pa se mpanyifo nyina adwene ye baakun a na ye bra ye to makatuam da mpanyifo nyina adwene ye baakun da ye to makatuam omu nyina ase ye ntu ye katuam sada ne de everybody everyone no excluding me anim na se basa de be boti mamuvo de a division wo na ebasa de a ne yede mu kosi mu anan yede mu kosi ya nan sesen eti muntena se sade ne bebo a monfa party sem ne ho asem ne nto nkyɛn ne ye nyina nko bankrum sade we de ebebo a o man no na ye nyina emua bia no o de aye efse ahenie na mudi wo ho no momo de ne ye to mo so aba o enti a kyekura ne mfe nwotwe enipa no obeko eti adenti ena mukosi a yemfa adwen papa emmoa abankro no a wote so no na ommu mani ye na ma wonso ba baabi a waduro na ye no wonso atima ba beto aso na fe ye akutia sese sa asem we abai enka ezese aban mu mpanimfo ekura na sori gina se daabi enipa no onfuru wiemsem ko ho enko bo obi to onkotwi to onkosi obi so no se mo abrofo na mo se mo de abafu niema yeden e de aba so enti abafu kwan no aso eno nso afa so eno nso di abum what you say etitina ofie na san ya abafu niema fofora obi ntumi mfa mu ana afaje waade adenta mbafa nipa ndena ko na yenso yati ayehwe ha se yemfa nko adenta se ebasa eti ebasa na bibini na me ya na se Ghana ni na me ye no eso mfa so pa ne se fa so bia maso so ho onkotwe sikan dabi onkotwe tu dabi so ati ase ena sebe onko bank enko bu bank dan ani dabi enko yi sika wo broni ena ono se afidie na kwasi broni no ase waya aba no ena onam se afidi kro no aso asa de abu no na wo ka de wo tsere na wosunya enti nka wo waya sa de na ba mfa ngo bu han so enti wo na mesa ya dai ade abu o enti so mo mpa ne sa de a omo ya de omo ya de a ede emua papa be dey ebebre nipa there's ombekoso aye saade a ombe hayen yenso ebe ha wo mo no krepa so omso ombe hayen a yenso so ye be ha wo bi se me metie enema bebre ho a me fa nse mfidisem ne ade minimu what you say enti nansen me wo ha na obi afre me ena say nam say me mfidisem no enye hokra na ma adwene ho enti wo de osika wanya bia no fa na mentena me hiem what is men so de awo ye no so men so kura enti mesre me saka asi empanimfo a omudi yanim no so se sa amra we die omumpe ho asem nka omumpe ho asem nka papa so ne se broni ebe fom ewa ha na yentimi ni nasem yetimi nya ni bibia wa ha no mbe fa o ma de ekode a omo nso nyemra what you say say yenso so obi ba obedi nsamone no ba ha ana so wa ha no nso di nsamone bi a munzu muntimi nya den emma mefa no na se anya saade a na yehunu ba bi a yenkasa yegina ene until se samre mpanyifo beji atum na samre no beba na botimamufo ho ban pa ne de
ene de bi o beba be fa ko de bi asa nti ne ahwe so na wo so nim se wo yes romance scam ni bia baby aduri ano aye den jai kakra na wonya no fa obi wo ko first one na ka bi onya kakra na ka de business bi na ka wo jai chide obi be yesa na sika no de bobra bone sa be ye den enso ben asam kura san ko ba akiri enye yes so na enye enti munyai kakra na manya no mumpe dwumapa emfanye hwe adenti ne yetu kwan kwa aburuchiri nsika ya ne yekope bia yekope dwetire ne yekope na obi a sabia buru sabia so won sheda nye na adwene se okope dwetire abebobra ewo ne mamu no ene sabia okoka aburuchiri so nipa onye na adwene se okọ abebobra wo ne mamu ode de okọ anu okobubu nu agunasum na otene baabi na aha no o pedwetire na edin what you say ehon so de nyame yodom na akoduru na anya adwuma kakra eya ehon odwo a ubenya dwetire ne ntem na wasan aba tempa no a bebre akoka ho enam adwuma anya de eni hanti ena saa abutirika no nso no mimini mpefe se senka onya obi tu ne fo a enka baabi a oya adwuma ne koduru ye no na nka so otwa so tempa no a so ka so otwa so ebi se ade bia no o ma ne ye odedodo a onya amane aboa pete so na mo no koto dwamfunu anase aboa funu bi da baabi a enam se 120 no obekọ akosi so adia afa obedi sa na abo no afa otu a ondimintu obebre pa ansa na watimi atu na se nkakra na se mframa ne fa ne ho a na afa otimi duru so na oba na tabu mu a o se soro ha de odenko a what you say enti maye mabone enye ye de bebre so media kwasi broni de obu na me hame so de bebuburu ayi bibini ube wia buru ayi bibini ube di samoni atia bibini de media me na onya adwene na se onkotwe tuo nkotwe sekan enko kwasi broni bank dem enko bu ani nko yi sika de na den no mo mfanye yen den eno mo mfanye yen sabi eniema bebre fa na Africa ha no mo de ko no mo de akoye ehomfa so na ese yenyan yenya so ana mo so message to bi so mo so mosa ye mfidi a mo si mudi bebu yen na se mudi bebu yen no bi so di bia bu mu a asembe ne wom etimedie mesre mpanimfo sa butrika asem no mpanimfo nhwe ho asem enka munye mre bi ne motimamfo o mo pe ho asem pa enka because esa eyasisie pa matina se obi nso so Ghanaian o otimi kwotena brochimam yesi yefire bibi se wa naturalize enti wakofiri kurom ho no oba Ghana abeye de ensefata no akwa akwhye ya kwchena yesi da bi ono obeye honi nti so no obi abeye honi no obi nso te ha na so ono nso waye ade a atia mo a so nso ya hani nti konka ha so nso ya hani nti mo ha woni sei so na nso ni nyina no memfa so bo mo bia se ye mpanimfo mu di anim na masa na ma ni nyina akọ se na mdi kan kai no ze mpanimfo ide so madwi nyina be mo nyina adwen be ba ko parliament a na ye bra ye to makatuum and say brand everybody yeah but the mra be botimamufo ho ban pa de they bend no division kese pa na ye ba parliament ho no nti say until say on be ye mra be botimamufo ho ban every sentence same way papa Russia wafa ne ho adiko Aisha 1 ebe 2 gold wafa ne ho adi okọ obi a timamuni kura ne abontinso nya na foreigner kura nya case wo Ghana ha ya timamuni ni mo be difo na foreigner no mo mu difo no me kai mre bi na ye company bi mo eno so na ye broni na run sa company no oni employee doye adwuma e wo honom enya asem ehwie mako ego Ghana ni ne so makono hwie gu ne so no so nya baby titi ne ni kakra no se mebo de me amode a ne se obo ne kakra fine e ko do police station ono hwie mako gu ne so ono ye che no wo enso asem ye beni nam Ghana ha se sama ono boni ni fa no di ono a ohwie mako gu bi ko ofre ne ni no ono mumu no ya nche no se ono ne honam ye kokko ai ono ye kokko nti am se ye de ye na se na wo kan se suro wom e se suro ne ye suro mo so mo kala ni nti ne ye suro mo se sen na aye lawyer Japan o kasa wo insurance from no mo cheche mo buche kan sensem ya na o che say send the case no
omo ho no mo de mani adi akira hwe no Trica ye na ba bedui ye de be call notorious detention center that's what you say NDC notorious detention center is notorious they are de nko a aden you say oboba FBI for no ba Ghana no say be fa na kɔ no ente omo na lawyer for boa na e wa ha pa nti omo mo twe FBI for ni mu kakra ti sa so den no nti na so be kyere wo ho pa sa mo say yes omo so mmara nyina ye den e yo mo dia say what twe na ma so kakra wo ha wo koduru ho no omo so be twe wo so e dia hyento bi ye de ne koto sesia no sa NDC ho no de e sa no den pa a se na kan ye sa ban be sore bi nanka waboa ayi lawyer akunyini fo se monkonko jemuma ya so de hye no a FBI fo be fa no de no kɔ no a nke beboa da se be gya no ta ban be hwɛ gya no saa ma no nko akokon ya na tie asema America ne se asemu ya abahan abasisia no se ye de adwene na ye hu adwuma nanso anyansafo na be sɔre aka ho asem asema America za de onya sika no obre obibi o ma obi abi oni ni fiefo and the gas so duru baby a empna se no kwa de enko ye ka ne gas and edi it is when na man ani abeche na kwa aban de ofa ho be anyansafo no be ka sa asem wi anyansafo no e be ka sa asem wi no korepa se sika no onya obre obibi ana odi bibua o man so enti abrofo ne de no mbe na omde ko no omukọ om disika ne ko mo ho aban ale no mde yentimi nche omo a yentimi ni omo asem wa ana omukọ a yenkonkofo omo ma so eti moma ye nwene ne yenya ase ye di nyansa eye niema bebre no me da bia meka se nipa wo ya ade afa adwene fa ye ne se adwene na amo na ebufa so a na aba nyansa odi nyansa ne ya ade na ebufa so na amo wa se bia beba jimi uye ne hwie enye yi eti moma ye nwene ne yemfa adwene mmobra eno na babo ne yenya nyansasem na yakeka ka no okuroma no so ti ase eti mpanimfo mudi anim mudeda ya no abamu ahemfo ni ade no momien hyase na ye nwene adwene a ebeboa oman na nyansa de yemfa nya ade so nyansani bia pene de ene ekina odi ni ne so onya sika opepepepe na odi ni ne na ena anwumre ya owukura ope nyansani abrabo no enti ade ebeboa na ye kana daache ebetimi aboa ni nchiri ema na se ni nua bi no sabre nu a enkoye onu nti ompe ho asem kurati ompe ho bambo ompe ho asenka bia se odi na enya ni sika na wadi ni abeche no efa obi ho bai efa aban ho bai efa aban ho efa menu mienu nyina so anya bibi kura no memete se sabe na oboabo nipa maako mienu bi na enye nipa maako mienu so Trica nya ni sika no na oto anwea cars miandi mani hu video ni bi se mo mwade a anwea cars oto de ma driver fo te mankrofo adwuma voice na wo ne ho mo wona na video mo wona enam ne sa so to ka mo no mo de ye adwuma nti ahyase kwa eche na other prison kura boys nyina ma ache ko de sa ne course na okoye no mo ma ache ko ho no se o mo feel na okoyi de so mo che no amu nyina no aduane abo mo nti nipa no dɔɔso na ohwe wo mo nipa ba ko mienu nko a so enti ade na sa nipa we ye di nyansa be ka se ya che na ye nche no ye mfa no ngo se ye di adwene ye ade kakra adwene se di adwene ye ade kakra ne se di adwene ya ebeboa enti medie asem we me ka sa di atoma mpanini ne mpanimfo a wo mo ho se wo mo hwe enye sa amra ni bi mfa mayen ne mo ye ho ban so obi kwasi kokko timi ba abedin samone fa ne hudi ekọ ni krom kotran a yentimi nya ne hwede a ene yenso obi ko na so okodin samone no nso ba eni kwasi yenso ye makwan ye mo ne ho ban omo nhya ase enne na omo nya sa amra anya sa adako miam de ani bre mefafo ko parliament o na o ka kire wo mama ko ka kire wo sa to ani bre me koni ama me kwan kura me forso ami asunsu me tietia me akopim se me woni ade me funa ba na da achi nkura na ka se o na na bi pray se nka o ko ka se eni ama ne kwan na ye tietia na na se yabu na manawu na nso abe ya abakwasema ama me what ya see eti mesre na no mesre mpanifo mesre aban ne mpanimfo sebe ese kanwa na aka me
Because mpanimfoɔ sɛ ɛka wo nantin a na aka wo to. Enti momeyɛ mmoa. Na emmerɛ bi a ebetumi abɔ timamufoɔ yɛnyɛ ho ban efiri aburokyerefo nsɛm yɛnyɛ saa amara no na asisie no ɛdɔɔso na dodo no ayɛ compare saa asɛm with Appiah ya Haja for real ɛna afei yɛn MP okay Frimpong nso deɛ no na bi mu so ka ne sɛ okay Frimpong ɔso na oni ɔman mu otu kwan Holland Mountain so ha okodi ne dwuma ɛna kyinti na burokyere Haja for real so kɔ etu kwan to so hɔ ne yɛkye no nti ɔmo deɛ munya firi ɔman ne mu mpo ɛna ɔmo ni ha ɛna yɛkye wɔ mo nti ɛno no saa no deɛ aban no sɛ ne ahyɛ na okay Frimpong deɛ aban no parliament issue press release kyerɛ mu sɛ yɛate bibi sɛ na mmom yɛde yɛne di akyire ne hwɛ kwa yɛfɔ so betimi aboa yɛn dehye no na ɛfɛ aha nti ɔmo firi ɔman mu na mo kye ɔmo wɔ hɔ no ma fine na deɛ ɔwɔ ha deɛ ne ɔwɔ ha deɛ eni kwan sɛ yɛ masa kwan no sɛ mo mɛfa no sɛ mo ne wɔ asɛm a mo mmra ha de ne medi da mo ntimi ma deɛ ne case close obi an pɛ de be ntena so betimi aba mo mmra ha na mo ne medi ne nyɛ ne nsɛm ne yɛtimi mo yɛ de hyɛ no ho ban na sɛ yɛyɛ ma kwan sɛ mo ha mo ho yɛde ne bɛbrɛ mo ampa yɛsoa no ɛde ne kɔ bi a wɔngye American visa oduru America otu anopa eduru anwumere ne oduru hwɛ mame nka asɛm bi wɔ ha yɛsi yɛdi asɛm na abrɔfo nim sɛ yɛdi asɛm o yɛ abibifoɔ yɛ nananom ahemfo mu di kan no ene hu sɛ ɛsɛ sɛ yɛnya bia bi na sɛ obi yɛ bɔne a yɛde ne kɔ hɔ ɛkɔ kana asɛm tini yɛ kana ahemfie nti kane ne mpanimfoɔ sɛ obi yɛ bɔne a bɔne nti ɛna ahemfie ɛwɔ hɔ eti abrɔfo no hu saa nneɛma na ɛkɔ so no ɛna ɔmo bɛfa awie nti yɛn practices no ɛna mo fa awie ɔmo bɛfa ɛna ɔmo ahyɛ da akɔyɛ ne kama ɔmo polish ne kama ɛna ɔmo de aba ɛna ɔmo de mramra bi abɛka ho etu abrɔfo nneɛma bebree no ɔmo bɛfa firi yɛ hɔ eti so ɔmo bɛfa firi yɛ hɔ na ɔmo bɛyɛ mra bi atia yɛn sɛ so obi bɛdi bɔne wɔ na ofiri ɔmo mamu ade a yɛmfa ɔmo ade mra ɔmo de ade na yɛde obi kɔdi bɔne ɛwɔ mo a yɛmfa yɛ ade mra na deɛ ɛso yɛne ne nka wɔ ha so eti mesre moma yɛmfa adwene nto ho na saa asɛm wei ɔman ne nyinaa Ghana man ne nyinaa tribe ahodoɔ ne nyinaa yɛnka mom na yɛnwene ho na yɛhu kwan a yɛbɛfa yɛde saa kwan wei ɛbɛfa so yɛnwa abutre ka deɛ yɛduru deɛ ka sɛ de nyame ɛna yɛnom deɛ yɛte ase a yɛntimi nyɛ mmara ho hwee ne deɛ nyame ne yɛdi gya no nyame ne yɛde ka no sɛ ɔmoa no obi a wɔkɔduru deɛ yɛtete deɛ sɛ bebe ɔkɔduru na ne nyan ebe den pa so benya ne ho di tototo saa ebe ye den se na omo kan se amoni edi na chi ache e na afi omo wɔ nkrofo bi so a mo bi so omo nsɛm ama omo so aboni di omo no maboni din se ɔka omo ho omo di omo dwuma to mo se de ate oto no to mo no di kan akɔkɔka e na omo moni edi na chi a besi na omo de aba ye so ye gya ye ho ama ye de ne kɔ ide bi oduri de nyame nye den enka ne ho na mmom se ne ye di ho kɔmɔ ne se ye se ya adɔso nti mpanyimfoɔ emma sacha yi kakra bi mra ne ehu se mo botima mufo no eban se na mo ba bedi embone a fa wo mo fa mo hudi ekototroto no se yesu kodu embone ne se so se fa ye hudi totroto moja ba ko na ne wo nyina ye mu omo twa manye nsuo na eba moja na eba nso ye anom de ye ne pa no mo be fa besi ne omo da so fa ko omo to go da percentage se ne ye wo mu percentage ahe ena so mo mbebetu a ye wo mu omgu so di be de sana ye dara so omo da so colonize nya ne aye de still na ye da so se o de da so ma se o omo no mu di ye so still na be sinne omo so di ye so be sinne nya ye fa hu di mo ba fa bauxite manganese silver timber grass bibia na den pa ne ye nya fi ye nya hwe eti media mesra brofun se mfidie no omo ye ndodo okra mra na ikra ye hunu mu ne ntimi fa mu wo mu ada na ese mu yesa eti mesre pa asemu wei mu me nyina nko bankro mu na ye nwene ne ye ne mpanimfo ne nkasa aban ne mpanimfo sa aban obeba kra ntimi anwie sa anhyehyɛ ɛwɔ ntimi anwie sa anhyehyɛ wei a de obeba nya den onto aso na sisie na abrofo no di sisie no ɛdɔ so no anu eden na yeso so youth no so odama kabiti a wachara yen maburu no so yeso so yempe se yeni bebe na ya adwuma
yɛmfa yɛnsa nyɛ adwuma sɛ sukuru na wotie ni amwa pe bi fa won se sua nsa no dwuma wo hono mo na ye na mere pam wo ababo sika na be so tukwan kwa aburo kire obi anzi ho kwan wakọ aburo kire na emom se scam ne sa ne mere nyina wo kaka obi to so doro nso kwa ye kaka wo kaka de wonya no mo oni kwan no ne fa establish bibi na ja kire di nyesa wo so e ba ne be fa kwa mran so fa ye de presa mran ba mran nya ma ne yentimi mo ho ban yesa asembeto tutu mo fo kakra ba me onse mpanimfo se so fiti preko pause a mojaba no kwere pa what you say ana apentemanya eni amaninya eni apentema wuo enenam what you say etimisre emrantie hwe me ade a mani gye ho na ye me fe eyensa no dwuma se ukuta nsa no dwuma obi antimi nyimfiri wunsem okore pa wo kwatena school akosua abrofo akese abrofo atenten sa abrofo ni nyina no aye me yakura se traffic Ghanaian traffic light no kwefiri to ayi ntimi mfanye na abrofo tenten no bra wo se no akosua sa de nyina se be mfaso wo so no de so ukosua de ema hu se ukoduru ba bi se ha ye nko na wasan se be aha ye nya ya nan wa ha na wasan aha se be ha ye ngunsuo wa ha na wasan eye so na momma ye ni nyi enu bebre si ye besua de adesua he so kasa wudi akira wo besua firi onkwala abrem wo de bebo akokora akuta poma na nwie okore pa what you say etikakra na yesua no momma yensua se yesua ye de ensano dwuma ebebata ho na se sebe enwuma no brofo no kura amowa wa na onsano dwuma no aboa ebise brofo yeni okore ana brofo nso yentuaka ansa na ebefutia oka wo brofo no na bia wanya aban adwuma na aban adwuma nso edodo sen ye wanya bi ene wanya bi aye so etimumma brofo no hu hia yen bebre na momma se ye behia se ye betima ye nsa no adwuma na ye se ye nsa no adwuma bibia ni ho ebehaw ebise memetie me sheda ka kire mawofo se mi wie school amento aso omo she me a chatwaso me se mento aso ebise me tena ase dwene se me ma me ne papa wudu me kwa na me ye be ma na me benyini afa na me be ko school a me nua ma nkunu wo de fa nse obi anwu mienu kani ba bia nso epese wo wale kura na wo kunu na ni kunu hwe no kura pese ni nua be ma ehwe ne ma ehwe na wo fa because ya kan ya mamre yes what you say it me trazi hu se me nua ma obi awo mienu kura me su me benyina be wale me su me bewo me ne me yire ne me ma abrofu dwuma no sika sen na obenya ena menya metimi de ahwe sa ne ma we nyina ntimi yesa mento aso ena nkakra me de nkakra sa bepim sabri tie bepim sabri nyina no menye aban adwuma menye broni adwuma menye miam adwuma eduru ba bia den de nanso ache kura no nansa na ase ne nan mitimi nya sika ye de sese mpese meye so ati ase eti ahokire ne basa kura de a enkoduru bosome ana bosome yenu ana asa afi ebise me kura mensa no adwuma masua me de ye aduro me de ye abibiduro me sayare ahodo bebre what you say enti momma yensua saa niema no na sabe obi bebua mu agya wanan eni se wa ankasa begya wanan agu ho de he never so so tiase no akogya bebi akase o pani Appiah me gbo na sumina ogya nanan so eni se wa udi mirika wo na ohwe ahwe na nye no agya na agu de he never so enti momma ya dwene mmra adwuma sua so mmra adwuma sua eno na ebeboa ena adwuma no nso enye baako edosun bebre so edosun bebre obetuma akosua ka ho adwuma obetuma akosua dan so bo hwe emefe se carpenter ni ba akupo oye funnaka oye nkonwa je table oye table osan abo dan so ai esi bi de se pana se de ni nyina oye bi wo sua skills ni bebre so send power be de na hia no da bi bebia obo so eti se adwuma we ama we beba we ama we beba eti no sa niema no na wo se me ekoya adwenem na aboa yen na
ohia ya se otio na sika ni ubotomu a wo mobo chencha prodam akura ti brofo no de ye ka eye nanso monsusuma ye nenye brofo no ho na ye mra nsa na adwuma so na ebebo a ne mfa nka brofo no ho na no na ebetima me abrabo awie yeye opanyi opon anka na yete ne nka sese a no watu yemfo wada ma wo ye babunu na wutie mi a afutuwe epa ho a wonya bio wada ma ntina fie mfa won san hye odemri fam sa biri bia de wadwe biti nkrofo one day man so brofo o se ebe paska one day ebe to afa ho asem kese ebetimi ato nti wo sosusua bibi ema wo ho se utie nia mo wa fa won sesua bibi na mo ene omo yes design ko ebo ye studio ha se ekora sika omo je no be boss ba ko be hu ye de fe po so obisa bo ne se nipa price nipa no boy no be hwemani wo so ya boss yetimi yes yenko it's can crop for je no ntu susua bibi ema wo ho ne fa didi na emo na de bia no okasa wo bebu obi a one day asemkese bibi bebu one day bibi bebu one day asemkese betimi ato yemfa ni nyina nsi ase Nyansapo Studios enie oda ma subscribe to channel no like share mo bibi a enya bi ehwe comment section wo so betimi ache wadwen ama no aye kama midin ene oba ya esuama yeboa yemfa nsi ha sei da se na ebesen de ehye bi oda ma makra kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa no di asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bio tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abon ntakra na mane yakese na ntakra abon ne die fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din do Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam fam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na